nuye onyame tufa wani yanadi nuye adaya sese wabra swateribo ariya na yehunu adia yeye onia dafu ayakayo ariya kanyonya onyami aye ariya kababia na wuwo onufunyami onyami huma bro ana ube wunusa wani yanadi nuye yazi sabra swateribo ariya na wuwunu adia uye wani adafu ayakayo wani bakanyonya onyami aye ariya kababia na wuwo onufunyami na wumo bro ana ube wunusa onodi wani yanati nuye abia wuwo bia wani yanati nuye wani yanati nuye onyame tofu wani yanati nuye onyame tofu wani yanati nuye abia onyame tofu wani yanati nuye onyame tofu wani yanati nuye eti wawo waye ena washa yesu yana bankasi aniwiye owa ena riya wawo waye de elda washa minusu yana bankasi aniwiye owa misi wawo waye ariya na washa yesu yana bankasi aniwiye owa hallelujah wawo waye ne onu na washa yesu yana bankasi aniwiye owa obine mentu se yana bankasi aniwiye owa yana bankasi aniwiye owa anawiya yana bankasi aniwiye owa yana bankasi niye owa yasi wudi muna yadi kunimo ariya wiyasa asabuye owa ayawudi muna wama yadi kunima wiyasa asabuye owa okubaya tiafo ayadidi muno ariya yadi kunimo wani asabuye owa yato se wuchu meninara wayini adawa rasi we asafu yehowa ayawudi muna ariya
kunimwa we asa asabuye wa eti wo chumenyi nara ayini adawa si we asa for wa ayimine wudi muno yadi kunimwa we asa asabuye Oni asa azabuye wa ayawudi mono ayadi kunima we asa azabuye wa yasi wakiniti adawaba triswa Beautiful, everyone soon jehine, oh yahini, everyone yinapa, yes na hinidi, adanaba triswo, wabaframu, as I beautiful, we are so taking oh yagini, I don't know why yagin about. I see why you're dead. What you're beautiful, we are so taking oh yagini, I don't know why yagin about. Asi wasahi Kristo modiamo mami dinisu Abiya woyo hini au Ono na woyo hingamba Ono de waya wasahini Kristo modiamo mami dinisu woyo hini Ono na woyo hingamba Enti woyo wura oh yo wura ono na wa sorry and your friend for more woyo wura oh yo wura kotode yina ba kotono tetema pepe mwaka seji eti woyo wura ono na woyo wuro na wa sorry efra wufumu woyo wura kotode dina be kotono na tetema pepe mwako sati Todegina Bekotuno Atejema Bebe Mwako Seti Oh Yowura Yesu Kotodegina Bekotuno Atejema Bebe Mwako Seti Todegina Bekotuno Katema Bebe Mwako Sadi Eti wawa wani
Otumfuwa. Otumfumu, otumfuwe. Yasi otumfuaniwe. Yasi wuyo nyami kasi. Wana wuyo nyami otumfuwa. My God. Wuyo nyami wawawo. Hariya wawaniwe. Radi. Ada wuyo nyami kasi. Adoni wuyo nyami otumfuwa. Yasi wuyo nyami wawawo. Awaniwe. Radi. Yasi wuyo nyami kasi. Area we are Nami Watumfuwa. As you are Nami Wawawo. Oh, anyway. Eti Wawani, Wawawo. Hallelujah. Wawani, Wawawo. Area Wawani, Wawawo. Oh, anyway. And I am shadow and you will know more. He will walk in it. I don't know you're a good to know. And I am on the soul. And I am shadow. What the way I give you. I don't know you're a good to know. And I am on the sword, and I am sad. I give you him. I don't know so you're a good to know. I'm a man of soul, and I'm a we say the Lord is mighty. He's Zion. Our Lord Jesus is King over all the nation. We say the Lord is mighty. He no commando. Our Lord Jesus is King over all the nation. We magnify your name. We magnify your name. Father, we magnify your name. This afternoon we worship you. We worship you. We say we glorify your name. Father, we glorify your name. We worship you. We say we glorify your name. Father, we glorify your name. We worship you. We worship God bless you. Okuma Radio 97.1. Okuma Radio 97.1. Okuma Live Worship. Awie. Nyamenka awo mini padua mu me kra amen na nkunim die ebekọ amanyame ma awie me basa yebọ mpaye bi mpaye yebọ no ayemienu last week me can say ene aye Friday aye 5th ene day 5th July.
mebom pai ama school fu a omo kotre exam from Monday eko me kan se me di omo be kwa awurade anim na obi abusuam yenko school apam no obi abusuam obi antimi nko university obi antimi ko ho e ya pam bi obi abusuam SHS yentimi nko eno ya pam bi baby awo biara wo ya maame wo ya wofo paja wonsa abra me bompa ya mama frey mi wi a mabue mi phone lines na ma ho ba obadidi na me bompa ya ma no paja wonsa abra me bompa ya ama mo frey ya bompa oya himu hini oya ra odi paja wonsa di yakase aso si obiaro adinina sotofu baba azu juma yakasio wahidi ayada mi bompa awradi mi nyankopon wadumunti ana omai eguso ti ase bompa mo bibiara opega ne nsa kosoro so yo wufu say ya mofra na kasa exam samofre kwa kwotwere awrade bie omanim kwan sunsuma aye excellent spirit awrade ma eni mofra ya chi emfa adoma ya de twere exam e passe emfa mbre mofra aso biara etie me awia yi bompa ye wo dim say awrade obema wo senkyere ne anwawade abasa no atone so ma ensi wo hie e wo Yesu dimu baby awo bia ka amen radio no e Yokuma radio 97.1 me bua me phone lines no dia to mu dia ma wo e ye wo ba e ye wo fase e ye wo nua ba ana se e ye wankasa ofra me bom paye dia ma wo awurade be kasa mpaya me boyi e be ya djuma asem biara me de ma no be kato so no e be ya djuma apam ni nti e be ya djuma eti me bua phone lines no e dia ma wo 0551 667755 0551 667755 0270 191971 me kase maye yeni a je me so se ayeyin kan urade maye yeni o ayeyin kan urade me sirawo hwan e na wode ne kwa urade anim ene aso me de ba oba be siro exam le ba de se omo no kan ani na on won ko so ni na fu urade mu won ba me ba mpaya ma me ba mpaya ma me bon paya mo na won siro no ni na yi nyame aye me bon paya mo me ko da ke so oh rate kani se kwa ele ni yi kura se rade se mo bai ma mo ya no ko ni ba dia ni mo ame me bon paya mo awurade wo Yesu timu pagya waba wade ne kyerɛ wo jade obi benya obi a na fi yare awurade fa wo nsa ka no siraw ade biara atochi ma wo nipadua nim awurade sama no afai mi jane ma omko twere exam ehya wo nsa ma mogya no nkasa ma mofra yi ma wadom nya kase wo krokro wo yo kakaifo sanse ma mi ya frenti kai mofra yi no muntimi mpasse omo exams e wo Yesu dimu amen God bless you. My yeni da bi wantimi anyina so obetimi afre ene ye bompai 0551 667755 0551 667755 0270 1971 odie awurade bekasa wo yofo obatan a watua school fees
abesi nne ya bompai de ama mofra yi na awurade obema ne nsa so e de ama mofra yi minim se awurade bema ne nsa so ma ye ni o jemesu sa yi nka awurade ayi nka awurade ufra fi hin aso me frefi Ekropon school for the blind Ekropon school for the blind why na ye bompai ama no awia yi Baso mi ankasa wankasa fa won sani fa to mu maso na me fa won sani fa to mu maso awurade me bompai jabo fra yi sha won sa otumfo Nyankopon a wo bu obi a oku di nkunim wona odi David anim na odi nkunim abofrai ekwakwatre examsi yi ehu sunsun finimu Amen. Afai pepe biara de beto nanim manimu nim die Amen. bompai sra wo dom de ma abofrai Amen. and now afrai ma ensi ne ye Amen. e wo Yesu timu amen. Amen. God bless you. Amen. Maya yeni o Ayi nka awurade pacha ofra fi hin kasa pebu o kasa free bru hwan e na wo de ne ba me abompa ya mani baso mi nanu abie unuanom abien e na wo sere mpai ba mo me bompa ye wo Yesu Kristo Yes, you do. adia e mani pa kokudro mani timi de try exams awurade mpa mowura wo mu Amen. me sere awurade se ọma nyansa ne nimdie enore unuanom no Amen. pepe biara e beto manim no Jesus. awurade e mo muntwa Amen. bosa mpa ye e de Yesu mo ja so ano e wo Yesu din mu amen. Amen. Yes you my yeni o ayi nka awurade pacha o ofre fi hin your friend is Fred. I'm calling from voter region show North Town mo medase Mr. Fred why mo na do mo ba awurade anim I want you to pray for me. hello Hello. yeah hello Yes, I said. yeah I can hear you I want you to pray for me. okay let me pray for you awurade me bom pai wo Yesu din mu me chai abrantie papa yi sha wonsa woni mahintamu asem Oh. ade bia ti a wa frɛ radio esu awia yi sɛ ohia wɔ na brabom awurade fa wonsa ka no pai kwaito nanim ma wadom enoso ɛwɔ ne so ma ensi ne yie ma ne nyintum sɛ ne ɔfrɛ no wa ba besra no ɛwɔ Yesu din mu amen. God bless you. My yeni o I ain't got a pacha o frefi I don't have a yet. yo why now didn't be awurade anim awie Oh, Mamma, that's wo ma me bon pai dem me do gina am as point of contact awurade me bon pai wo Yesu tim Amen. tumi a edini panim ema onya nimde ri nyansa mane mawura mofrɛ Amen. abre a okwa akotwere ade biara ebeye ehu sunsum Yesu dim ma hia finimu Amen. afɛ me bon pai sɛ bie ne so mane ma yabusie kanea ewo homanimu ewo Yesu Kristo dim amen. God bless you. Yeah. My yeni o Asidan Kawurade. pacha wo frefi hin Pato me freshi amanfo why na wo de ne ba awurade anim ahwie yi Pato me de me ma. wo ma Ene man ka se de awurade ni. wakasa me bon pai wo Yesu dim awurade o pai kwan to bukoko ma Israel for fast wo na yan kansuo sa awurade no omra mo nsra ban Amen. woni wo ma awurade ma ne kanea entom so eso biara epese eba mabrabom no awurade ma kanea no nhine wo so afai wo ma enyan monyam wan kasa nso nyan monyam awurade ma odom so dom emie emfama mo na omie osoroma mo abrempo nsuo entogu mo so na asuso nsuo enwotwo mo kra e wo Yesu din mu amen. Amen. God bless you. My yeni o ayi nka awurade pacha ofrefi hin pacha ma ne so ofrefi hin baso mi frefi first class value ho wa hin health insurance anymore. yo mo me das why na wo de ne kwa awurade anim awie yi Me de me ba awurade wo de wo ba ekwa awurade anim me bon paya ma no Bible
Bible say adie biara ye besere no oyo no kwafo ni otene ni so obeye me bompaye de oba no agina awurade anim awurade ma ne sunsum a eye nimdie sunsum mu wura bofra nim abra okwakotwere exam yi awurade ma excellent spirit eni nanim ne nachi pepe biara de beto nanim no awurade ma ne huhunumum ene ntiase e wo Yesu Kristo din mu amen. God bless you. God bless you. My yeni o. My yeni kera. But all free him. Me fresh house insurance. So why na we no e kwa awurade anim. Me facho me na memma. Wona wo ma. Awurade fa ne mununkum enkata mo so. Amen. Awurade ma na dom enye kase mfa ma mo. Amen. Ebro biara emu ato Yesu dimu ahwai emie mfa ma mo. Yesu dimu. Send your opportunity me ko yi. Peter na faith that dear prankase biema any spiritual method door must be opened by himself now. Amen. In the name of Jesus Christ. Awurade insane meshamo normal insimu e wo Yesu dimu amen. God bless you. Amen. Paye biara me boy ne e be yadwuma my ye ni o Aye yen kerade. ba cho ofre fi he Pacha from me dress la me ni me school for ni na. Mo frɛ fi he Ekropon school for the blind. Ekropon school for the blind. Me bon pie de amamo. Awurade makane abi ntomo so wo school ni mu ho. Awurade manani mo nyam nya kase mfa mamo. Se na mafrɛ okoman 97.1. Awurade man sira biara awiei efimanu mu ba no ebi mra mo so. Awurade mia mo so. Na afei ne nipa ensusu se mbetimi aye no onfa mo nye enhye ne ho anu nyam. Amen. God bless you. Amen. My yeni o. Aye inkera. Mpacha ofrefi he. Pacha me fresh ekropon. Ofrefi ekropon. Why na odi ne ba awurade anu ahwe? Pacha me nana na awurade. Wo nana e ba awurade anu. Esanse wanya akomapa. Na wo peja wo nana ba awurade anu nti. Awurade mi yesoro ma abofra no. Awurade manim die enwura na adwe mu. Awurade fa ne nsanto ne so. Ba biara obekọ no awurade emma na bofo edi na chi. Edu ba bi na edin a awurade nkasa ngu na so. E wo Jesus Christ Nazareth ni ti mu. Amen. God bless you. God bless you. God bless you. Empire me born in ei. Makwa awurade anim ansa na me ba radio so. Enti asem biara meka ato abofra bi aso no ebe ya adwuma. Efise awurade sunsum ewo me mo so. Awurade humu wo me so. Na nia meka no awurade beye. Enti nia meka bi afa kuma paje. Na jetum na ebeye di ama wo. Maye ye ni o. Aye ni. Ofrefi he. Ofrefi he. Ofrefi latte. Why now didn't the awurade ani ma hwie? Woni wonua so me bompayam Brukuma awurade de kata Israel force a na atamfo hwe mo mu awurade fa kata mo so awie yi afai oja fadumadi o mani ma na jodasuom na omanfom kwan no awurade ma so oja no enere wo mo amen bompayam ma mo se awurade ma ensim yie ade biara mu bie mu ano ka kire awurade se onyema mo wo mabrabo mu awurade ma nya ho paya ma ba ma mo awie yi me de Yesu moja ayenso ano me de aso ano enya juma emfama wo e wo Yesu Kristo din mu amen. Amen. God bless you. God bless you. God bless you. My yeni o. Pacha ofrefi he. Ofrefi ekropon. Why na wo de ne ba awurade ani ma wie? Me de me ba a ofisi odo. Wo de oba e ba awurade ani. Me bompa ye wo Yesu din. Abofra wo de na begina awurade ani ma wie yi. Atade biara eye ehu atade ehye no Yesu dimu ya rosa atade na akukuduro ni nam ya atade enhya bofra no afei nim de ni nyansa Bible so bi hinya nyansa o mi so no awurade nim de ni nyansa awurade fa nwura bofra mu ba bi obedu bia satumi eni na chi e wo Yesu Kristo dimu amen. Amen. Baba sataraba memfa ofra no be se mienu miensa bi na mpaya me boy awurade asom wasom
Eti me for friend be back bi 0551667755 0551667755 0270191971 my yeni o Ayi Kevin. pacha o frefi he Mapo. o frefi mampon why na wo de ne ba wurade anim awie The bar to share this. o ba otoso abiesa agya papa a wo de o ba aba wurade anim sanse wa de o ba ya be gina wurade anim nti awurade ma excellent spirit eni abofra na chi se edupa bi na ni pa nyina adwemu ayo mo basampa awurade ma o ba de nimdie ni nyansa adoma ye de twere nsohwe esuna adusua na so nsohwe twere adoma ye de twere nsohwe awurade fa ma abofra no o fa hyedi mu no yi ehun fi ni mu e wo Yesu din mu amen God bless you. God bless you Cow. on count hon so my yeni o my yeni o yo we ye me last caller why now dey be awurade anim awie o ma miensa e be awurade anim awurade e ma osoro emie ma mofra no ama na dom no enoso ba bia mofra no betina bia na awurade mfa no moja nso mo nso afei awurade ma me tumi aburu tumi nyina so emwura mofra nim na omo chom exam omo pass e wo Yesu din mu amen memfa we nya me last caller my yeni o Thank you, Lord. mesra o ofrefi he kwamoso why na wo de ne ba awurade anim awie Amen. o ma me ni wankasa me bompa ye mam ene se awurade enka mo mfam ne ho awurade mie ni ntaba mu na mo nsase sania akukọ batan de ntaba kata ne maso no awurade mfa ne ntaba enkata mo so ade biara eye akroma susum a ebetimi ahwemudie ntaban ni nti ne nsanka mo Yehowa Nyankopɔn kama ho na hwa mo so na ɔma ho ba ma me e wo Yesu din mu amen amen hwe we de we am last my yeni o na matum My name is Sarah. we am last caller me fo bia bi o ofrefi he But I'm special for ofrefi akropon why now de ne ba wurade anim But I'm papa nene. o papa ne wa me bom pa ye mam wo Yesu din mu awurade ma de nsaso wo mo so na afei on kamo nse ne ntaban na se odom eno so mfa mamo omie manim kwan na onsimachi kwan e wo Yesu din mu amen eye matumi lines ni sra wo gina kira afacha me matumi mitimi fa ofre bia bi o SB Anointed Automobile Service semen kanchira say nei say ope baabi asiesie wo ka papa na no ma nyina koyi amawa for ni kirem ewa apru akrapem Apostolic Church asoro no enchen Christ Apostolic enchen ho omo na share wo SB Anointed Automobile Service bra ka ho adwuma bia both petrol and diesel cars on behwe no ma yeni nyina e di amawo e bra so sa SM so me ne me ba prophetess Ruth and e ba ha na David nso emiamia keyboard nso and of course DJ Zikbi me nadao pa adwuma ye me nadao and na numre yi no sia Siame awo ebrew akuapon rolling station ho na me de crusade nyina baba wiye ne school ni biara okotwere sohwe na numre yi bra crusade nase me bompa ya ma school fo ni nyina me mo ma be gina ho apagya mo sane ya apagya mo akawurade wa fro soro ama soro bie e de ama mo fra no anumre yi 6 o'clock siame awo ebrew station ho crusade chenchenche no ene na me de ni nyina la ebe wiye nyame ya adoma ya bebɔ mpae atamfo ntaban ebebubu ama awurade ama ne mantaban nom de atu me de wosia na masɔre so na anwumre ya nyame pa sia me obiara okɔtwere nsɔhwɛ ya bɛpɛ mpae ama mo ɛwɔ hɔ abofra bia boba fa obane bra na nyame obema ne saso me din the elder said budu ubetumi afrɛ no spiritual fireman me de wosia na masɔre so pa 97.1. Who papa so be adwuma wo pharmacy anase licensed chemical shop